Abɛgye 20, Manchester United agye 8, Liverpool team no agye 70, Arsenal nso atumi agye 9. Nti 21st century ɛyɛ Chelsea team no ɛwɔ England ɛna atumi dominate in terms of ɛyɛ trophies no. Ɛno ɛyɛ team a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea. Ɛte ɛno no pɛn atate ne pɔ so ɛyɛ pepa pepa saa na yɛkɔ anim nso hɔ na ɛnɛ report a ɛfiri team a yɛfɛ FC Barca so yɛ pa sɛ ɔpanin yɛfɛ Joan Laporta wɔsi yɛ mfa nto dwa sɛ ɛnɛ sɛ wokɔ ɔmo sporting director yɛfɛ Deco a, asɛ Deco ɛyɛ slow. Deco asɔ ɔpɛyɛ ɛsɛ wɔnyɛ wɔte kokoɔ sa kokoɔ sasa na transfer window ne yɛ closing. Ɛnti ne mpanin a yɛfɛ Joan Laporta sɛ yɛmfa nto dwa sɛ kyɛ sɛ ɔmo former sporting director yɛfɛ Mateu Alemany, ɛne ɔmo ne di nkɔmɔ sɛ wɔpɛ sɛ nso papa team a yɛfɛ FC Barca na ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ sporting director wuo no wɔawe ɛdɛm team a yɛfɛ FC Barca na Barcelona team no ɛnso atumi anya quality players a ɛpɛ hyehyɛm. Enti Deco ɛyɛ soro nkɔmɔ asi wɔn ti a asi wɔn ti wɔ se sɛ nkampanin a yɛfɛ Mateu Alemany, nka mpanti a yɛfɛ no Nico Williams, nka wɔtumi dɔɔdɔɔ saa ɛma ɔmo nsa.